Yo, ene ya wada. Yawo amanfrom a ye barkase ene Kumase kwantempon so. Ene say Otumfuo Mentiahene na Owusu Manu katachie kokodurufo ohwentempra konbema. Wotase odidi mahiafo nya bidie atwantwan kono no. Wotase won ye twen na ansa ne yakosa. Ene yewura wodaya wansore. Ko ne bofo ne nchen. Yewura Santehene wotekọ so ahuna Abibirem. Asante man nyina yewura Otumfuo Osei Tutu Abibirem. Asantehene ene nana Asantehema ene nananom eye buabasa ni jase feku county pam no nene yawadai ne sija yewura kwan nti ehwa kromwa no aye beja ehase enra wukuo ene yawada anadwo yewura beko bem the senti sabri adofo abemu mpanifo ene adofo ni aboafo fetishire bencheye enyina bepiem awo eye amanfrum kroduam asen na eye Otumfuo Berempon nana buabasa nana edubofo kwa autosom yensa enche wona yewura opemso wayi ni se womrai na fikutire jase fiku no wona da no womisina ndem na mabua amande dotiye nyina nyankoso enti sabre Nyansapo TV ana edi dwumade nyina emamon dwumade ye bekoso bia de betofom bia no ye mma hunu de ekoso ewe Asante amamere ene amane bra wo hene ekokura kwefa so ija ne kwan eda masepe Nyansapo TV mo subscribe ewo YouTube Facebook ana free TikTok Facebook babia yewo na mo hwe dwumade bia na dwumade nso enya mo eye dwumade famra mo na bibia enye fe yeda masepe na me nhya mo papa ye sabre ene ye ne breda Otumfuo amanda brabo yen nana mentia abusua free amanfrom abonyenyen wato abese no sanse wonde hyeko ohuri jempe na ekoi saseku sada nana Owusu Manu odi abede kantankra no atwentwan kono no wote ase ye twen na ansanya kosa enyanko amfre abodomafre wonna to apentia na nkesu frɛ no so bombe ma wote ase bomu a na fafo akodaja ehuna Abibirem be ma na ekoi o the senti amani braba owo trimo den owo ye mo nwono owo amayempani asa a ene de abawo the senti sakwan etua bayire nipam the form na etretre ye ofabiremu dabremu nanano mentia busuafo ntimfan ne isusu bai na obi ahwembo nananam kan se ampa abe ewo de sakwan etua na bayire nipam the form na etretre dasbre yewura odi mahiafo nya bidie na Mentiahene Otumfuo Berempon gomnante brebre rade odon suban no onfa wokra ensie ene anadwi yewura bekwakura Nyansapo TV de bekoso bia no Nyansapo TV emma hunu bibia clear yeda mase ohuri jempe na ekoi saseku sada nana Owusu Manu odi abede kantankra no atwentwan kono no wote ase ye twen na ansanya kosa enyanko amfre abodomafre wonna to apentia na nkesu frɛ no so bombe ma wote ase bomu a na fafo akodaja ehuna Abibirem be ma na ekoi o the senti amani braba owo trimo den owo ye mo nwono owo amayempani asa a ene de abawo the senti sakwan etua bayire nipam the form na etretre ye ofabiremu dabremu nanano mentia busuafo ntimfan ne isusu bai na obi ahwembo nananam kan se ampa abe ewo de sakwan etua na bayire nipam efom na tretre dasbre yewura odi mahiafo nya bidie na Mentiahene Otumfuo Berempon gomnante brebre rade odon suban no onfa wokra ensie ene anadwi yewura bekwakura Nyansapo TV de bekoso bia no Nyansapo TV emma hunu bibia clear yeda mase
yo sabre ye kam say aye beja any sign aye yewra nana edbofo kwa toso miensa tumfo bu abasa outside jase fikutire wona yewra wayini say wona pakem ti say ha yewra da pakem enne phantom from kiti ane benchini ahodo ane dom id yewra che no eche say asante yo bibi yampa enne edom apapiem papa awo eye amanfo krodua mu abra nana Otumfuo disconkron obrempon ekwakuren sabre yewra nana de bofo kwa toso miensa katache nda pakai mu a ene wo wonam nani abre papa sasa ono an de se ene ekoi edom ene di akire yama wonyina akwaba wenyina chese sabe abunu bakofo nchedamfo na bantime nya adoa nso yetu na mani sabe eniba ikochirim yama dofo nyina akwaba yedamu nyina amase yami hyamu edom ko an ehuni yedamase
ohuri jempe na ekoi sase kusada na Owusu Manu odi abede kantankran atwentwen kono no wote ase yetwen na ansanya kosa enyanko amfre abodoma frɛ wonna to apentia na nkesu frɛ no so bombe ma wote ase bomu a na afefo akodaja ehuna bebrimbe ma na ekoi o the senti amani braba owo trimoden owo yem onwono owo amanyempani asa a ene de abawo the senti sakwan etua bayire nipam the form na etretre ye ofabremu dabremu nanano mentia busuafo ntimfan ne isusu bai na obi ahwembo nananam kan se ampa abe ewo de sakwan etua na bayire nipam form na etretre dasibre yewura odi mahafo nya bidie na Mentiahene Otumfuo berempon gomnante brebre rade odon suban no onfa wokra ensie ene anadwi yewura bekwakura Nyansapo TV ye bekosu bia no Nyansapo TV ye ma hunu bibia clear yedamase
Asante Kotokoye, Asante Mewura, Sebina. Also, no, the Brepong, and then Nana Mentiahene, and Pat Metiaway of Yantuma on Tintimu, and Anamia Bushia, and then Ma, and Otumfuo Osei. Otumfuo and Nelson, Otumfuo Mame Baya, was say, or no, Debbie, that the chair will walk out to Bobia Basa, or no, the senior night. The sharp pentu, on the vendor Sabi. A very Abusia Yatomoni, Lamentia Babeni, was only what this year was only a pentu. And I'm also pentu. Otumfuo Osei, Sumpa, Mentiahene, so every minute in Chelsea Sabi, or Manu condense Sabaga. Okwabon said Yaso, Ever Catanso. Otumfuo Osei. The beggar to Siena, never with a ditch. The Zodu Seado, and I'm saying my nose and pap, the choir of Cosmos at the mine. Some power swimming, a little too poor, or Shem Sosa, Ramadaruma, John a little too poor, Akan Damas. You're not charming, you're not charming. Madame Mentiahene. Kwadu ya do watwaso me ensa na Asante ma enchebi na no atramane ne la fata na peja ma de akwai wa som ya che ene na ma me ba ya na say le ransi ana mo ba ya ni gbo ni sasrada na no mo sha ya nsa srada na Mentiahene ma ono abusua mo sasrada afei Nana say, Nana Mentiahene asumpa wasum nunti. Onre manu kwa samandeja. Eti nana sini bonye sedi aso poa. Minya na mi fakata na ade esomano. Afe wasini sika futuro. Preja di asamienu. Mi fangu na ade ani achimano. No trudu wa. Ye buza se we ya wase sompa. Me kwa so Mentiahene fie. Ena menya we am digina ha. Na sade na akwadi ya do mo kasa no. Me da masi bebre na nano.
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam tefafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya